abusiafo na otwe akọ apro abeto yembio kote mu nyinara ye no esuan efisifo enwoma eno yaye adusua mako emienu na otwe mu no yepese no hwe adusua etoso emiensa no so hwe adusua etoso miensa na tifi asem na so Yesu a wama no so no tumi yetwen ho abasisia na ye man so tumi a onyankopon dia ma no eno na omfa enfanto so I just say they be akotna so na say baby a specific place be na da be akotna na bomb say ndize mpai boni mu a de ye ni nyina no na enwie peye mo kika say won sam bi ani baby a it's a figment of your thinking busiafo omande hye adofo no mo akristofo mo amohwen wachichi ene mo amoben ye nyinara ye de enchia sonko de emamu nyinara enmiye se ye ho adom ti mo nyina mo ho ye se ne ye nso ye ho ye wahase no kote mu nyinara se ne medi kan ye no ye hwe efisofo enwoma no ye adusua no mako mienu na atwe mienu etwemu na atwe mu nso ye ho adom wode ya bafidie mu hase ye de adusua toso miensa no ye de bro atifi asem no osi Yesu a wama ne so no etimi maboafo no aye krado ewo hase omo beboa na fe ye de sa adusua mu empensem mu ebe bremu ansa na meyi omo de achem no mamemfa aseda pesi mfama 3BN TV Ghana sa adwuma koyi na de biarada omo so yasne ma ye dwumariya na omo so mafade akowiase afana nyinara ankrankra bi na aka omo ho abom na omo fa TV adwuma de atwom so se omo de oyeni awodo ankrofo ye a emfa so emfa nkwaje emfa bibia emre nipa na amanfo bohu dawro omo de omo nye no omefa onyankopon asem na no ena mbebo ohu edahu se ne last quarter edition no abofo miensa kransam na wose ye de ko wo mo chefa omo ye ne se omo bia TV adwuma ena ye ka asem na omo nso na omo de ayede na omo de akọ enam se etisa nti etoda bia na ehu sika asem na eden pa ye ye kanfo ma se wo hwe na obehu se 3BN TV Ghana won number eda ye mfoni na ni fa chaw kakra bia obetimi no fa bo 3BN TV na omo nso ebehirawo na nyankopon nso ebehirawo pa ye se wo hwe ye nso na ewo YouTube na se Facebook I fa wonsami adoma no so na fe subscribe ya channel na se na be ya de biarada ye sa adisua ya wonso wonsa ebe ekabi mamemfa sa kwanya yi na fe minyi maboafo yi enchem na fe yemfa iti enu adisua no mo media musonfo Bismarck mensa ende ye wo adom mesan ewo Elder Kingsford diaboama ekame ho ewo ase Elder Kingsford Mwakaba. Yeah, great me that say last week na you know na what say this week so kwa ma ho kwan odi odo abebo odomu onyankopon inshallah say waba me come animo sister Agnes Tete na eti finfin sister age ya Mwakaba. Yeah, great that's pass and ya transfer from say quarter ya shall see say this first time now first lesson now we for this quarter into ya Mwakaba. That's since the last quarter we did lesson in Mwakotenepa. Great. Me call me the Etronuana Elder Hansen as someone so and a Etronuano so name Munina Munina Hansen ye we say or me Ronaldo and I say me Messi. The Biarada and then eti video muhase. The other hands ya Mwakaba. Yeah, great me that say and then so waba abusiafo baby a obiara no katwani na mema Elder Kingsford and two addition and show body answer na mitumfo ma ya dawase biem ona se ne abayi ho na mo nsem a ona makwa aposo asiesie ama yen awiye mremu bachidifo
Yeso se boy na onsem ya ye besua ye nte ase se de opese ye te ase ye mfa disua kunini mfrim na afi entretre ya kwan na ma ye som so enso wani koso shira ye mra ya transi ma honkonkron no ma ye kyerkyere fo kakaifo e bibia wie pe ya e de oye yi no aseda ni kabia ma when ye sere odoba Yesu Kristo demo amen. Amen. Great. And mesa mama kwa babium ye adusua no ye wadusua etoso miensa o se Yesu a wa manu so no to me. In fact last week ni e hwe enhyehyɛ kunini a onyankopɔn ahyehyɛ ama yɛn a egyina Yesu Kristo so sadusua last week ni se no kwasɛm ne se ye mboni nyina achi no Paul ama yɛ hu se nyankopɔn ɛwɔ nhyehyɛ kunini pa edima yɛn a adusua no ma yɛ hu se saa nhyehyɛ no o hwɛ ne boy den ene okwan a enam so na Yesu Kristo efa so na obegye ye nkwana ya no ye bibia e wo se de da Nyankopon ase ye sori ye kete so e wo se da Nyankopon bibia ye bia no e wo se ye da Onyankopon ase sanse no sika bia ni ho a e wo asase su ase betimi ato bibia no e betimi aye e dia deserve sa onam odoso eno ye sa nhyehyɛ no edema na Paul da sa de we adi akyerɛ Efesofo eno enne ye nso ekoma ye wo ye Kristo somo na otwi mu no nso ye hwɛ Yesu a wamma no so no ne tumi nka abosam no ye fa afri Efesofo engoma no echi baako imu du enkron ene aduenu no. Ephesians chapter 1 verse 19 and 20 say this tagewa ya kradwa me kasia ebruso mayen aye gidie said na ho odin to me adeye a odeye ade Kristo mu nyane nufri awufo mu na wode ne tena ne nifa osoro no tie amen. Amen. Great. Enti ye hwe Paul ne ngoma a wotro de koma Efesofo no na ye pese hwe Yesu a wama no so no tumi no kwasam se tumi ya de bia se yempo a Onyankopon aboyen abawiase a wama enimde kakra yi se yetumi de ye bibi kakra bia na ye klemu tumi pa ye klemu se yetumi ayesi na ye de ho mrane akese empo ehu sika mpo akese na afi ehu abodin akese so onipa tumi ye bibia na afi ye ka ho nsem bebre ahase no na Paul epe de afutu bi nso de ma Efesofo sene ebeya won't fall into that temptation say what they won hu beto onipa de onipa tumi ye ana say what they won hu ebeto won kasa wo hu wo de wotumi ye na wo hwe Yesu Kristo na obewu wo Calvary na ye man so tumi a Onyankopon de ama no eno na omomfa omho emfa nto so na afutu apo de mom no na ye wiase no sa na akwakoye tumi die utumi ye bibia na wiase nyina tudi wachi ene sa afutu no nso menwie se ye nso komayen enti ye de ni ba behwe sene Paul etro sa na nsemi na afi adusua yanso ye betimi asua afrimu ewo na otwimo and first of all no yen hwe se ye bo na ase mpaye Paul bo mpaye edema Efesofo na akasa na yen hwe mpabo ahodo mienu oboy na afi yen hwe ni betimi asua free sa na ase mpaye eyimo first no yen ni kan hwe Efesofo ma eche ba ko yimu edunum no ekopem bia du enkron yenhwe sene otro na fi ya ba behwe Efesofo ma na tiri miensa no so edimu du 9 ekopem du enson yenhwe sene okan wo hono mo umienti Awurade asem yenti menso mete mu ho Awurade Yesu mu gidie ne modɔ a modido ahotifo nyina no menya mo ho aseda ne mudin bo mempaibɔ mu. That's right. Say yen Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn animonyam agya no mma munyansa ne adi ye honhom huna mo hunu niye mu na mo ate ase na mo hunu ne frɛ ane daso no ne apegyade animonyam ahonya wo ahotifo no mu
Edunkunu. Nini to me kasia ebroso. Mayen aye gidi. Said na ho odin to me adeya. Mamifa 20 days of na. For 20 no so. Odiye ade Kristo mu. Nyane enu free awufu mu. Na wode no tina ne nifa osro no tie. Amen. Amen. Great. Share in so mame 3:14 to 19 sir. Yenti na mede mi nkoto dwa mekoto eja ofre ni mu frɛ abusia biara ɛwɔ so ne asase so no sɛ won free animunyam ahonyam mu ma monfa ne honhom no nya tumi mu ahoɔden emu nipa no mu na ɔma Kristo mfa gidie so ntena mo akoma mu na mo agye ɔdɔm inhini etimu na mo ne ahotefo nyina anya tre ne tintin ne kron ne emudono na mo ehunu Kristo do a etra ehunu no na onyankopɔn maye ne nyina aye mo ma awie amen amen let yan share mpaebo ahodo menui a Paul boma Efesofo yi na mpaebo no mu atrapoye no Edian asempo titiri pa na ewo mu. Yo, that's it. Ani Bismarck. I'm saying last week, this year no, share Paul ne krata wo chro de koma Efesofo no. Na o kan chro ma na say because o chro mo adwen asi so. Nshira onyankopon edi echira on free osoro. Ene o kwanya onyankopon agye wom. Na afi wamomfa hudie afiri bone enko asomu yes na ode ombone so achewom na we mu no na Paul samre adesua we no etwe adwen asi so de Paul eti free sa asafu yi o dumadi a omudi odokese a omuyi na di na afi omama nkabomu aba omumu ndi ahye Paul nkuran pa yes sa gidi a omanya no ne numu na Paul etwa modwen si so okon nkoto dwa nimu a eno memi no no sre ewa wurade ho ma ho oda wonyame ase na afi otontom onyame ewo dwumadi a Efesofo omo anya na asa odo a omo anya ene omo gidie sa gidie no ena ma Paul so enya atenka ewo ne kra mu atenka na asa na koma mu atenka sampa anuanom ye agidifo nti omo ya te ase se empaibo mu no yatontum onyame yeda na ase na afi ye odima intersection ema afoforo na me hwe we mu no na ma adwen sa akoso Paul ka se momo mpaya womo enwie da na se empaibo edi akoten ewo Kristosum ana se yen asetra ye tena se a Kristofo yes empaibo ya de a ehuhia yie pa na no na boa yen ma ye gidie no so ye de etintim yes ndize empaibo ni mu a de ye ni nyina no na enwie peye na obi be ka se empaibo ni de yam se yasua de sua atwam se empaibo ni se eni onyankopon edi nkita ho ana se eni ni di enkomo se de eni ye ho di nkomo no yes ba onyame de no emudo yie nti Paul ma yaso ate se ye empaibo a empaibo the key elements no ye say ye tuntum awurade praise and ye to so ye danase if say empaibo mu no ya na akoye empre bebere no ye bisa bebere anwi bisa awurade ye we mame but ye nanase ni awayama ye ne de obekoso ayama yeah and ye nim suso ma fufro na akoye self-centered okay me de mi hia nko a nti we no na Paul etwe ya adwen e di asiso summary yo me da say elder Penny Hans kaka be kan say on say be me no ka say ya mo mpa ya mre hu da ene so nkyere say yes sorry 7 days in the weekend sorry fear say bompa yeah nya de fufuro bia nya sananti ya brabo say life of prayer no bibia baby a wo bia say djuma mkra na ho nti bompa ye wo mitri enti empire nya say de bia kotena so na say baby specific place bi na da bia kotena na bompa say empire ya brabo a whatever you are doing
say basim na we say dream say baby a go be say trotrom anywhere so abraba empire say na hemi akọ hinanim no you so say obompire won 3 months and oyina but me an hu say okoto ya na so kata na ni that's right in the life of prayer no what send ya yeti ya brabo bi and send ya na ya da kan most of the time see ye beyi nyame aya na ye ne waya ama ye na say ne ye hu no but they be say ye na ye for who he is ni kasi ya wo ye no matter how no osuni no asa brand ni ho ase ba ye level that's right ne mo timi ye ne ntumi ponti ase into who he is na say ya ye bompa ya ka even though so ye bibia ma wa ye na oti ase but you have the opportunity to pray that's right to me dana because o master ya mitimi page me aminsa me didi me ma me hu nso no ni na ya se da ba sometimes ye hwehwe ne makase bi ansa nyame o ye magician that's opening medical crabika near adofo ya kan say when it comes to Ephesians no yes that from the first previous 2 lessons say there is na ade bi wo ho na a shepo akoma so emma the onfa emma efisofo a Christopher na wo ho no yes and they say Christo abeji yenkwa Christo aye nkwaje won hihye ya maye that's right until it sets the tone for everything so you can disua edi kan pa no ye sua bibi fa won say ubetimi kura ate efisofo ngoma na se a you should put yourself in a position of worship and praise yes so odo ho besi go ama osom ene ayeye yes as a what you say yes the bedrock of the whole book of Ephesians no aseda ene ayeye for ne wonyame ayama ye to we Bible mienu na o kan wa say no chapter 1 verse 15 no ko no obompaye o se mekoto sra me mkoto ganim ebompaye mamo say yes moye no mapa eho obom no mapa ho ahoden yes which means say it's still about prayer of thanksgiving yes me denya me ase mamo say mo we no mapa ho ahoden na me science say nyame nto aso mamo sa ahoden nto aso bi yes and na oba chapter 3 verse 15 ho no ko no so a o say na me koto sre ebom paye wo mewrade Yesu Kristo emu se obema mo niwa modi behunu ono awrade no that's right ne honhom na motimi anya ayeyi akoma ewo no makora waya ama mo no that's right if you look at the two ewo mu say yes ye bom paye apesika say ye bom paye ape awo epa awade ye pe ayaresa bibia ye bompaye nkrata whatever we are praying against or we are praying for no eyepa yes yankopon say ebisa no obeye nanso say if you look at near ekoso heya and minya kanda yes say obi a woda prison for the same reason ti a wo kra de no na all bompaye no na enye say me bompaye say rade yimi free prison ha and I say rade me bompaye say adofu yo monko prison bi yes but it was not another request. The prayer was for the fact to say agidifo no behunu say onyame ye nyame agidifo no behunu say onyame ena waka no beyo agidifo no behunu say onyankopon asem a ye ka no nyina gina ne nkwaje ne so it is a wo nkwaje no ehwo ni da so de a or say pray always in thanksgiving right. It is our topic no ma ye no say praying and thanksgiving yes but ye bom paye adase ye de ba ye side he ya yeah me meti we how many times ena me bom paye afa akwanwefo ana masafo me wo mu a mpaye me boni say yes is it a prayer of thanksgiving and exhortation say onyame kora ma yehu ne nokore kwan na ye wo so no and I say it is always about some physical request me say enyo me say eyepa but this time no na omo ahia de sa but we never saw Paul talking about that okotonem kotugwe ni munyina obompaye mo mo fa mo kwagye ye mo sampa ye no ye nya sa joy no a ebe ma ne aka no kora ye feel say ye honamu no ma e den no ye be se nya ahoden e de abompaye asiri nyakopo because he was a victim no that prison nimpo na ese nkofo bompaye man no esa hye ni nkran ba sis on no encouraging nkofo sometimes obi ho bibi true see yasmesi na we part no say oh yes say like
obeka senyo no enti unless you be do that point na say ni nyame e good relationship pa yet na te mpa bo ne ya brabo enti sa ebubuo na na ebebo great enti so na mo twero na che o mpa bo hu ya de hia pa na se na elder kai no ye ne de bia ye mpa bo na kwa kogina se ye hwehwe bibia fri nyankopon ho ye nwinwi kire nyankopon ye nche dan tonton nyankopon da nyankopon because if he say your problem on solve here but in the case me nim obi a no problem sin Paul obi a no da fi ase na so o catch o try come anko for someone that nyankopon ase for whatever you know or can be or has say me the power say thanksgiving is the native language of prayer enti mpa bona kasa no open ne kasa pa ye ayipa na ase nti uje o betimi ada nyankopon ase crop throughout na age sister age ka BBC bia ye pese edue drama bi e wa ya brabom ye hu dramatic event bi ansana ya da nyankopon ase but the mere fact say wo nkwa no I don't see what drama a chance watimi ada no asore anase matena konwa esi no matimi asore agina ho because we take it for granted. You just say you who say a dramatic, but minim say we betimi abonipa mo atena konwa say asore ayi bi ne ehwe. So it we don't even you can say a chance drama bi si we abrabo mo ansana ya da nyankopon ase aseda no de we say edaya no na de biarada regardless of the situation we find ourselves and as a challenge bi aye fam no e we say da nyankopon ase se na Paul aye nhwe so de e de amayen e we say na I think said the next one no the same quotations na ya kane na otimu biomba tinse Hansen ebobo bebre. So I want us to look at another important aspect of the lesson. Say participating in the resurrection power no yen check that particular one no and also yen kind be Ephesians chapter Ephesians Ephesians chapter 1 verse 20 no na fe yahuri ahwe Colossians chapter 1 Corinthians chapter 15 20 to 22 no yen hwe se na betimi anya say no or express name bi e wo hono mo Ephesians chapter 1:20 na fe yahuri akwa kan 1 Corinthians 15 20 to 22. Ephesians chapter 1 verse 20 say odi ye ade Kristo mu nyane nu free awufo mu na wode ne tena ne nifas osoro no tie amen amen good na fe 1 Corinthians 15 20 to 22 15 ye pese ye hwe se ne onyankopon tumi no oda na di e wo Yesu Kristo so we no nanso afei die onyane Kristo efiri awufo mu aye won a wadeda no mu aduaba edikan yes pacho me dikosi say 22 na said enam onipa so na owuo bae no sa enso awufo sori enam onipa so bae ne no 22 na said won nyina wu adam mu no sa enso won nyina benya nkwa Kristo mu ne no amen amen great and ye pese ye hwe se ne Yesu Kristo onyankopon da ne tumi edi ewo Yesu Kristo ne wusori no mu na fe ya hwe okwan ben so na ye nso ye a Kristofo yi ebehia Yesu Kristo ne tumi no ewo na brabo mu na asen na ye betimi abobra na ya aveli ye ho anase ya di ye ho agina tebia ebema yetimi anya sa tumi we na so ye de asom ye nyankopon se na etie ewo hase se yehwe Kristo egumadi a wodi ama ye nyina ne Bible no eta yusu tumi ede attach no pa eye you sorry because I know there is no other person on say onyane ewufo obi etimede the power of ewufo nyane or the ama Paul so nyane ewufo or ye normal bebre or sayarewa the power through the name of Jesus it mean the same thing but say wa wu na wa kasa wa sorry there no other person that's right and that power no one fam obia yes say onu benya no sir
It is a unyane awufo a enya wo na onyane na wo de Yesu din ne nyane. It is Yesu na ye. But ono ani wo no ani ni wu sorry no. Is that power no a gise nature ono ne nko an etimi ye. That's right. And that is what we call participating in the resurrection power. That's right. So power no before Christ ye bedru owo physical and layer ye day say ye be no. That power is also the power to resurrect our sinful life. Yes. Because it do baby no say ye atiase ewu. So wote ho na uni onyame asem a wawu. The only part a ebetimi ama wanyane afiri sa o tiase ewu suba syndrome no mu ne say the power of the resurrection. And then the end so woji Yesu edi say oyanyame ba na obetena ase ebo abrako konkron as an example for us. Yes. Na obema yen enkyerɛkyerɛ bi a ɔkyerɛ sɛ yenni akyire ne yemu sɛ ye nakidifo ampa. John 8:31. Na sɛ yewie a yesan gidi sɛ obewui na owu ye no osore. Yes. That power of the resurrection no eboa wabrabo sɛ abrabo no a awuo abrabo a bone ama you are dead, you are living dead no. Yes. Yesu resurrection no ema tumi translate to me no. Yes. Now by extension no emre bi ba say na yekenkan o 1 Corinthians ho no. Yes. O say ono obeye example say wona wade dani nyina no abakan. Enti no say yewuo say yetiase o, we have that power to change and resurrect and come to him. Enunti efisofo ngoma me sin atimu biemu say book no ankasa say one tiase contest or dey kira emu be ye odin. Yes. Now so the contest nyina na ye say ye ti ase say Yesu Kristo ye nwura no ye wurade no oye wurade oye nyankopon eba obeji yen onam nhyehyeye ya na eda ho right from the beginning of creation, before creation kra na ode ne nkwa ato ho na wasore enunti say ye dia yeye ema no ene asedam na mmom no the emphasis na wo ne wusori no mu. That's right. It is say ye wukura mpo a ye need that one side. Yes. By that power he will resurrect us. Great. Na ye tiase yim so no ye wu no ye normal bebre na obetimi so asesa no amana ye more potent. Great. Yo, medase ye nto aso na fe ye nhwe. Paul mpa That's right. Who said Paul, those times or dreams say, or yet, oh, for Yamimani who say, oh, come or availing themselves. And to know Yamimano to me, any I know to me the Yanima, or did I used to deem with me the Yanima. And yes, I say, Maya who choir, no young me whom better I am one. Yes, you met me a Juma at Yama Yesu. Ah. Yes, so you were need us to say, send no new we are sorry, what shall your boss say, or Beba no Benjani, and so no, ye can't, your cousin, no, yet a woof a bacaya one yanino, or Beba Benjani is near participating was sir, or sorry, and this to me. Okay, great. So, Bibi or why ye is Sisa Quanyano, say ye Christopher, we ye perceive a value who not to me we, yes, we be Bibi or why, Brabo or why ye boy is see, sir to me no quine. And I say, Yambo abrabo ben near to me a position young says, abrabo ye which say, ye pese sa to me no yes you experience be. I'm just said ye cano canino, I far poured and pie boy no bo. A ye asidan tonton Mafi Odima a Christopher war I Ephesus no. Saa to me no say Paul hu wo mo do ano mo ani gidi ano mo atimu ndisi ebetuma nya saa gidi Kristo Yesu ni wusori no tumi a ebetuma aboa yen nya ne maye no nko ana emum saa amre ya yetiase ya na wo say gidi no a ya somu no ye somu yie. Okay. Na afi yetena gidi no mu na saa gidi no ana ode nkonkron no so amaye eno ya chede a ni wusori enu ode maye. Okay. Uze kan tester no waka say ni se ye ho nkonkron no re. Yeah. Di se Nyankopon de ni ho nkonkron na maye no wote mu o kan ye ho no wo kire da nyinara no wo twen ya adwen asi Kristo so empo se ye ko mfomso mu a o sa twen ya adwen na se ye tia. Okay. Ye tie dia ena na mo no a ye be fa so no e be boa ya masa tumi no a ewo Kristo Yesu ewu so de mu no
yɛtumi anya mu kyɛfa okay si antie Kristo ne ya pɛdeɛ deɛ a tumi ne deɛ wɔ hɔ yes because Kristo ho nkonkron no sɛ deɛ yɛsua no na wɔtwe twɛm no wɔ sɛ yɛgye n'asɛm no di yɛ de yɛn ho to so a na ho nkonkron no ɛbɛsili yɛn no guarantee a ɔde ma yɛn na sɛ nkonkron no abɛka me ho na nkonkron no kyerɛkyerɛ me na mentie ne ni a ɛbɛda na resurrection power no tumi no atimi ayɛ adwuma ɛwɔ mabrabom asakora na Kristo ewusɔ de no aba na sɛ matwe me ho afiri ne dɔ no okay yeah, kind Philippians I can count some of the man as just as I'm looking up chapter 3 verse 8 because say now so ampara me na so me bu nyoma nyina ade hwewe me ready Yesu Kristo hu na ebu so ninti na me hwere nyoma no nyina na me bu ni sesu mu na so ade na Kristo aya me mfaso na wahunu menenu mu se minimi arametene ne a efrimremu na imum de nam Kristo hu gidie so ba tene ne efri Nyankopɔn mu gidie so na mahuni na mahu no ne ni wusɔre atumi na mama ni hunu ne na ma ni hunu fafafo na wa mama se ni wonu mu na se bia menya ewufo mu sɔre no okay tizana na eda kan Onyankopɔn de ama ebe wasi wa na wagie na wadwonti o se ne be ya ebe posa ne ama ebe ma wo na tene mu se ebe gu wiase mu ne ama nyina se sumna so ade even though se wa hwere de yes but on value because obehu Yesu Kristo a gidi owo ne mu nti onim se ni mu sɔre no ono so bia obenya bi because ode ne ho ama no great nti ade ho ma na ne etie na great. Me that say. Great. So we share consistently Paul and Pai Bumuno. Evil spirit ya no bo ahunboni din. So she yen should be senior or can or honor Argentina Paul na nani abre ewa ahunboni ho ensemu ewo Ephesians chapter 1 verse 21. No we can 2 verse 2. Now if you watch 6 verse 12 no. Paul a car home bonnie was some young share senior canon to first of all no share Ephesians 1:21 1:21 impeninie ni tumidie ni ahondin ni raye nyina so eni dia odito enye wiase hanko na imum wiase a eba no nsumu amen great na share 2 verse 2 no so verse 2 no so say na aka ne no munanti se de wiase abrabotie ne se de ewiem tumi no panni no tie nhoma na nsanyi eye adwuma wo asodin mamu no then 6 verse 12 6 verse 12 no sisi if we say enye yene moja ne hunam na anya ayemum ye ni mpaninie ni tumidie ni wiase yi musum atumfo ni ahonhomone aye wosoro honum amen so mpaninie na ahonhomone ne wiase ewie atumfo Paul keep mentioning that why not I didn't lay more emphasis on this particular evil spirits that's this man say maybe the word you used is he wasn't laying more emphasis. Okay. But he was making them aware. Okay. Maybe that is what I say. Because you can't emphasis there. Now I lay more emphasis on the power of Christ. Christ, okay. And you will say, okay, say, ye Christo noa, who sorry, nyame amane so. Nyankopon amane so nti wote agya nsa nifa so a wodi mayen. That's right. Was soro honom. He had already laid the emphasis and all power say Christo Yesu dia. Okay. Now Paul episode say the fact that he acknowledges the power of Christ, does not make him oblivious of the fact say okay. Okay. The fact is say Jesus Christo odi hene no woni tumi wabewu na odi tumi kese asore no enkyere say yenkata yani say honhomoni ni ho. Okay. That is exactly what he's saying here. It is a wusha the main point your person kire yen say yes, don't tickle yourself and laugh and think say oh because me a Christian
Yes. In fact, that is the very time where our money never gear towards you are more the powers every year against you. Yes. Now on come from all right. because we can lay emphasis and say you to me yes empire bokra fanya seda for ni nyame ayama yen. Then so hey beware. Hwe na one you too complacent. Okay. Now one kone na nam say o me dey yesu no na wan yeja ho na honhomone no they are there. They are there. Enu ti ne opeso o kire physically ni o kan 2 million ho asem no. Yen ka say ye ka Ephesus ho asem. Yeah. In the then time no, Ephesus was one of the greatest cities in the world. One more time no. Sabre no ye ka 800 no. Within a new 800 me Ephesus ngome okiro na around 862. Yes. Oh baby. No okira koma wo mu no. When say Sekurobia na ekuta nipa be 250,000 no was so big. Yes. In modern comparison, we are talking about a city like London or New York or Washington. Enti say ye kasa de a na ezo hu normal na ekoso tumidie wo ho physically no. The Roman powers na ewo ho no mu di to me. Yes. The magistrates penifo se mokaya you see amphitheater ho no. Yes. Akwa no Demetrius ekofa nipa about 25,000 seated. Say Paul yemebo no kwadu. Yes. There was tumidie, yeah. Ena odeba ahonhomone adentia in Acts 19:11 going ye kai esisemu a isi ya service ne manson wo mo eye se wo mo di Yankopon di Yesu din ene Paul din etutu ahonhomone in the Ephesian era no na nipa enigi magic ho. Yes. Enti no mu feel say oh no magic nti ta tumi ni nyina na ewo ho enu nti na Paul ma omo aya aware say tumi di ahodo ewo ho. Yes. Enu nti manye wadwen se ne ne ebi mu okeka say bonsam bi ani ba bia is a figment of your thinking. Bonsam na da wo owo ho pa. The Bible is true say bonsam or your physical or your being na one na bofo wa they are always working day and night. So omo be gi wu nyame ba ene mi nyame ba free nkwaje kwan so eti ne no wo kan wo ho ni nyina ne say Christ is the power. Yes. Christ ena wadi to me bibia hye ne nsa okọ Filipifo ngoma no mu a o si we nti kotodwe nyina be koto na takirema nyina pa mu aka say Kristo ye den Ewurade. This is the power of Christ. Na mbom mo ni na ho. Yes. Obonsam wo ho ahonhomone wo ho magicians enemre mu se wa hwe ne so a humans are going away from the Bible. Yes. The miracle of the Bible no yenyi ni yesere say Bible mu aseresem o work aside obi antin so yesere. Then so Harry Potter ni books and the videos sell so well because ade nipa ni je ho. Nipa ni je Halloween ho in those rubbish gidie na ye wo no echen onyame asem a eye miracle. Nipa ni je magicians so we call X Factor and America Got Talent and British Got Talent. Magicians no mo ba ho no obeye magic no mo ni age and so we ko gina o see as or ko read the book of Matthew any miracles or yesu ye ya ombega say na we ye wo hey we are away from God's power. That's right. But nipa bon sam wo ho nti nipa ni je magic ho te se ne na Ephesofo no wo no odofo ense wani da ho bon sam wo ho nanso Yesu adi nkuni. Great. Or track of from the known to the unknown. Yes. Who is there no practice so no and almost no mu say oh ebi mu ye chen bi ebi mu wo power chen bi no mu gidi say bi o mu nya mu na ye ma mu ebi obetimi aboma ma di nkunim ada na eye nipa no eye die na most of the time mo hwehwe. Yes. But Jesus Christ die ni die wo homa wo bia. No person mo say fine mo was an nyoma na mo gidi. Sometimes nyoma na mo gidi netimi ye homa mo. But to what extent? Jesus Christ die ni die only they are above all. Even though those ones are there, but nothing can be compared with Jesus Christ. They only know yet to me never. Only know boss and nyoma na. Obon something na oye boni na ama Sunday man aya bonifo and who
odi ba wiase no obiara wɔ n'edwuma odi ahyehye ɔmo nsa ɔmo yɛ nti no matter what onyankopɔn no ɔno na ɔbɔ ɔmo nti ɔno ni tumi no ɛkyɛ ne ɔmo de ɔmo ho ahyɛm na ɔmo gyi di ne mpa most of the time ne ɔmo ɔmo pɛ no etimi yɛ ma ɔmo no nti na ɔde toto ho na ɔmo ma ho how great ne anyame deɛ no so tie ɛkyɛ yo me da say medical krabe kan de menu aba na aka no mfa se ya setra ye ti samri mfa se obaya ye timi ye hunu abosomsom te se de na wo Ephesus no but ye hwe ye Christosom enemre mi se de esi koso a ye onipa bebre zafo ahodo mu se we ni me Godfather ti onya o de say o hawa Godfather ho do de ko but Paul me ate ase se Kristo Yesu ana tumi nyina ewo no Kristo Yesu so aka kire se ye wo haw ye abebre se ye asida bia ne didimu ene emfamfa nese ye de ye ho koshe Godfather se Godmother so wanyi God cousin nese ye konya tumi fufuro bi even though the person may say me ye osofo anase me say but Kristo a kire ya na mo a ye mfa so na afi yehunu se ona tumi nyina ye ne dia o si din bia ni asasi so a eso se Kristo ye hwe Ephesus so a se de abosom dan na ne na aboso akese ho omo bodin ye koye man mu Ghana the same na happen ye abosom ho nipa timi bondi me de okwa na so tumi bia ni ho a eso se Kristo Yesu ti ye de ho to Kristo so a ni demon ntinkinim die ebe ye dia because so na wadi ni moja na be de abetoye o ma yesan inshira no yo madam ase yenhwe yedisua no de edi ho no mo yenhwe se wa ma Yesu Kristo so wo de nyina mu no yenhwe Ephesians chapter 1:22 and 23 no na yenhwe sadie Paul kan wo mfaso de a ewo ho ema yen asafo Ephesians chapter 1:22-23 na wadi adini na ahye ne nan ase na wadi no aye nioma nyina sutire ama asafo a ene ne nipadua ne de ohye adini na ma wonioma nyina mu no maye amen nti saje we se ne waye Kristo no mfaso de ben na ewo maye opening answer so okay 22 no the direct response to 21 that's right the verse 21 na yedi kan no for the previous one na e kan say na tumidie yes ene kan verse 21 no paninie ni tumidie ni ahoden ni wraye nyina so eni dia wode to enye wiase hanku na imum wiase a eba no nsum very good until all before but verse 20 ni say wa ma Kristo so atena onyankopon se nifa yes and as wa ma ne so ewo sa nuoma we so yes tumidie wuraye ahoden din a ye de to yes all these things you know on the elder bo so nuoma bi wo ho a we know yenti wiase. We know the Illuminati is working. Yes. We know the Freemasonry. We know the other in themselves. No, we can't say, oh, and your boni biya. But all them no, they no more they pay to me, dear. And send your bon some or you're not the end. Say, prebiano or person or children say, me the way be mount. Send your co Christo in China. Say, oko to me, me the to me. And we are say ejapade any normal we be mount. Yes. So Yesu power no ukita no. Over verse 22 and 23 na o say nti Yesu Kristo no ni nyina ba be hye de na ase. Sir. Ne wo kan ye no na elder kan ye stag kan ye no. Ni nyina the same thing say. That's right. Although to me die normally nyina wo no they are under the feet of Christ. Kristo wa crash no. But yes that's only upon something hayi there. Yes. He will continue to roar like a lion. That's right. 1 Peter 3. Obon sam ebe bubomu ti se jata. Yes. Ti yema ye ni na ho. Na mbomu no ese ye ti ase say with all these things you know manifestation you know mati se ne tetene na ye nimu no. Yes. So jena akom ewo ho jena we wo ho a obon sam take different forms. Yeah. It is so subtle.
to me kɛseɛ paa ɛyɛ spiritual power or the about physical power the power of gambling. Yes. And then a Christopher young people, even Adventists, okay, no matter nicely betting. Eti adia or ye bibia or the betting both physically and spiritually. Say obi money a what to apetia tete no ne ye friend no prostitution or say hookup or cohabitation and a relationship ne ya pe din bi dia to no. Yes. Ne nyina ye normal or dia to ewiase a wama ya dwen free so say if you home wiase bi mu yes home wiase ya say ne omukeka no. Yes. If you home no ma bi sunsunsanso na what to apeti wo wiase na uwura mu a egrepo the fact of money sika do any sika pa etwitwa yen say ne ye nduru ho no e pese ye ko ho. Yes. Do you think say the influx of drugs cracks in a normal air say ni pay ujiri say ye kwa there be if you to me die no amu so one ma Christo anom wa obewura mu knife crime and he say young people na wo mo atwetuo awia ketekete na omudi ko bo you know ujiri say nani na da ho and o dey there be there is a spiritual backing bia obon some be fira say nkofo ye ni then so ani gisem no say Christ's power is above this. Yes. But it takes you to take a choice. All say right. Mama Christo kwai say only me free say to me dear no say now mama the power to overcome these things. That's right. Masturbation, everything that you know about even in the physical you know but some to me be edi chira so what they were holding say ubejaya won to me I just say Christo to me no or dey tia the na so you know or the boa ema ultimate here yo madam wase say yadisia no ahase na yade ebetwe abusiafo yahwe the power of the exalted Jesus yes Christo wama ne so no tumi na maboafo na aboa ma sene Paul echo de koma echechemu e de koma efisofo no yenso efamu aba say yes Christo wama no so wama no de tumi nyina hye ne nsa ti yenso se de hoto no so a bibiara amanihunu ohaw kwadanna bia wayenso no se ne Yesu Kristo akrashe bibia no sa na yenso satumi no ebetimi anya na enso de akrashe bibia wo yen abrabo mu sa futu semwi na ode ma efisofo yenso enne ekoma yemimiye se yafa emu aba yebepie na fe de akọ abonten na mfe so yede akọ akobo bra onyankopon enhira mo babia mo biara no katwani na mema that kings for the enhira so emae yekoso dawase abode nyina ewura yi waye ne yakamfo ye manso ye okese woni awde abeduru wo adesua yi mu yeda se adesua kunu awde amayen enimu nsamo a papa ona mo konkro so pese ye de boy mbra ye de tu yakoma proso ya adwen mu na afi yetimi ni afufro che no eso se boye no anye kaka ifo ma ye remfidi yesuen na me yesuen gu ya adwen mu keke na mom yentimi fa mo bra panhye odi eni monyam ena di we abrabom ena di we yesum ene yankasa ne ye ban mu na no so atimi atwe afufro so abawa wahini no koso kai ho na wotwe mu nyinara shirayen tie ho na fe me yenkunim difo wo mu weni esre wodoba Yesu Kristo demo amen Amen.